Ezekiel ti aduasanson. Bɔnhwa mu nnompe a ɛho akokwa. Na Awurade nsa wɔ me so, na wɔde ne honhom yii me firii adi de me bɛsii bɔnhwa no mfimfini. Na nnompe ayɛ no ma. Ɔde me di akɔneaba wɔ mu, na mehunu nnompe bebree wɔ bɔnhwa no ase, nnompe a ɛho akokwa. Obisaa me sɛ, “Onipa ba, saa nnompe yi bɛtumi anya nkwa anaa?” Mekaa sɛ, “Ao, Otumfoɔ Awurade, wo nko ara na wonim.” Afei wɔka kyerɛɛ me sɛ, “Hyɛ nkɔm wɔ nnompe yi ho na ka kyerɛ wɔn sɛ, ‘Nnompe a mo ho akokwa, montie Awurade asɛm. Yei ne deɛ Otumfoɔ Awurade ka kyerɛ saa nnompe yi: Mɛma ahomeɛ aba mo mu na mobɛnya nkwa. Mɛma ntini abɛsosɔ mo mu, na mede ɛnam agu mo so, na mede wedeɛ akata mo so. Mede ahome bɛgu mo mu, na moaba nkwa mu. Afei mobɛhunu sɛ mene Awurade.’ Ɛno enti mehyɛɛ nkɔm sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no. Na megu so rehyɛ nkɔm no, ɛnne bi baeɛ, awosoɔ bi, na nnompe no keka bobɔɔ mu. Dompe bɛkaa ne dompe ho, na mehwɛeɛ hunuu sɛ ntini baa so, na ɛnam baa ho, na wedeɛ bɛkataa so, nanso na ahome biara nni mu. Afei wɔka kyerɛɛ me sɛ, “Hyɛ nkɔm kyerɛ ahome, hyɛ nkɔm onipa ba, na ka kyerɛ no sɛ, sei na Otumfoɔ Awurade seɛ: Ahome, firi mframanan no mu bra bɛhome gu saa awufoɔ yi mu na wɔnya nkwa.” Enti mehyɛ nkɔm sɛdeɛ wɔhyɛɛ me no, na ahome hyɛnee wɔn mu, na nkwa baa wɔn mu ma wɔsɔre gyinagyinaa wɔn nan so, ɛdɔm kɛseɛ paa. Afei wɔka kyerɛɛ me sɛ, “Onipa ba, saa nnompe yi yɛ Israel fie nyinaa. Wɔka sɛ, ‘Yɛn nnompe ho akokwa na yɛn anidasoɔ asa. Wɔatwa yɛn agu korakora.’ Ɛno enti hyɛ nkɔm na ka kyerɛ wɔn sɛ, ‘Yei ne deɛ Otumfoɔ Awurade seɛ: Me nkurɔfoɔ, merebuebue mo adamena na mayi mo afiri mu apue. Mede mo bɛsane aba Israel asase so. Afei mo, me nkurɔfoɔ, sɛ mebuebue mo adamena na meyiyi mo firi mu a, mobɛhunu sɛ mene Awurade no. Mede me honhom bɛhyɛ mo mu na mobɛnya nkwa, na mede mo bɛtena mo ankasa asase so. Afei mobɛhunu sɛ me, Awurade, makasa na mayɛ nso, Awurade asɛm nie.’ ” Ɔman baako a ɛhyɛ ɔhene baako ase. Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, “Onipa ba, fa dua na twerɛ ho sɛ, ‘Yei gyina hɔ ma Yudafoɔ ne Israelfoɔ a wɔka ne ho no.’ Afei fa dua foforɔ na twerɛ ho sɛ, ‘Efraim dua a ɛyɛ Yosef ne Israel efie a wɔka ne ho no nyinaa dea.’ Ka ne mmienu bom na ɛnyɛ dua baako wɔ wo nsam. Sɛ wo nkurɔfoɔ ka sɛ, ‘Wonkyerɛ yɛn deɛ wode yei kyerɛ anaa?’ Ka kyerɛ wɔn sɛ, ‘Yei ne deɛ Otumfoɔ Awurade seɛ: Merebɛfa Yosef dua a ɛhyɛ Efraim ne Israel mmusuakuo a wɔka ne ho no nsa, na mede abɔ Yuda dua no mu ayɛ mmienu no baako, na wɔbɛyɛ baako wɔ me nsam. Ma nnua a wɔatwerɛtwerɛ ho no so kyerɛ wɔn, na ka kyerɛ wɔn sɛ, ‘Yei ne deɛ Otumfoɔ Awurade seɛ: Mɛyi Israelfoɔ afiri amanaman a wɔkɔɔ soɔ no so. Mɛboaboa wɔn afiri afanan nyinaa na mede wɔn asane aba wɔn ankasa asase so. Mɛyɛ wɔn ɔman baako wɔ asase no so wɔ Israel mmepɔ so. Ɔhene baako bɛdi wɔn nyinaa so, na wɔnyɛ aman mmienu bio, na wɔnkyɛ mu nyɛ wɔn ahennie mmienu. Wɔmfa wɔn ahoni ne nsɛsodeɛ tantan no anaasɛ wɔn nnebɔne no mu bi ngu wɔn ho fi bio. Na mɛgye wɔn nkwa afiri wɔn akyirisane bɔne mu, na mɛte wɔn ho. Wɔbɛyɛ me nkurɔfoɔ na mayɛ wɔn Onyankopɔn. Me ɔsomfoɔ Dawid bɛdi wɔn so ɔhene, na wɔn nyinaa bɛnya odwanhwɛfoɔ baako. Wɔbɛdi me mmara so na wɔahwɛ m'ahyɛdeɛ ayɛ. Wɔbɛtena asase a mede maa me ɔsomfoɔ Yakob, asase a mo agyanom tenaa soɔ. Wɔne wɔn mma ne wɔn mmamma bɛtena hɔ afebɔɔ. Na me ɔsomfoɔ Dawid bɛyɛ wɔn ɔberempɔn afebɔɔ. Me ne wɔn bɛyɛ asomdwoeɛ apam, ɛbɛyɛ apam a ɛte hɔ daa. Mɛma wɔatim na mama wɔadɔre, na mede me kronkronbea bɛsi wɔn mu afebɔɔ. Me tenabea bɛwɔ wɔn mu. Mɛyɛ wɔn Onyankopɔn na wɔayɛ me nkurɔfoɔ. Afei amanaman no bɛhunu sɛ me Awurade, me na meyɛ Israel kronkron, ɛberɛ a me kronkronbea si wɔn mu afebɔɔ.